of you who are successful in fact. Many Jesus conquer the Aquaman out of one coffin. Nobody for free. This is my intimacy. So, who do you do when I mean shout? Was a man 1 year and a check. Say, Edwis Amriana, a Yisika. And into what I could told in just say, oh, Dosronko, my Ura Menukre Ebusia, and it's baby I do know, your bebo, up for it, actually, and Dodi are my Busia, or the CC or Kusi said, Die Bay, you know, and Casabeba, and it's your best rena, to whom you qua, and the name na Yaba for it. Yeah, the boss no abemo. Osariana ode abetu. Yeah,
ko a yɛde wase bɛsɛ moma yɛn kata yɛn na yɛmɔ yɛn afɔre no so mpae yɛda wase yɛn agye kwapa anɔpɛ yi adom a wɔde adom yɛn bebree a wɔde dom yɛn emu bi ɛne yɛyi de reba bɛboa abusua na wɔde ayɛ yɛn nuabarima yɛn agya yɛn abusua panyin owura menukuru ayi yɛsrɛ wo hyia so na ɛnyɛ bebree na nea mmoayɛ a yɛbɛyɛ nyinaa no atumi akɔ yie yɛn a yɛyi bi bae no nso Awurade yɛsrɛ wo kotoku biara a sika yɛ fi mu ba ade wakasa wobɛhyɛ hɔ ma adwuma obiara Awurade hyira no sɛ obi aba afɔre a yɛsrɛ wo nim ne koma so ade ɛne nti yɛma ka yɛn nyinaa ho wɔ Nyame Agya Ɔba ɛne Nkronkron dim amen mɛsrɛ na abusua ama yɛn nkaebɔ tiawa yɛwie a yɛbɛbɔ mpaeɛ ama okunafo ɛne ma yo papa sɔfo ne dɔm yɛdɔmase papa fi sɛ yɛn abusua panyin amankwa Amenukure ofie mu monkuranhyɛ na monhyehyɛ na ɛde yɛn abɛdu pɛmpɛnhyɛ a yɛdu yɛnim sɛ ebi da yɛn anim yɛdɔmase sɛ ɛba saa na mopɛ anaasɛ wɔde da yɛde ɔbarima yi bɛba fie na ɛsɛ yɛda n'adi sɛ Yesu ama ɛyɛ 21st December 2024 ɛno yɛ mo hyehyɛ pon a ɛtwa to nti yɛsrɛ monkae wɔ mu na momɛwie adwuma no mayɛ sana mo amoka wo sɛ adwuma sim ni akatua yɛnim sɛ mo nso bayɛ ama aboro so nti 21st December 2024 mo hyehyɛ a ɛtwa to no mo fa yɛn kan ɛda obi biara ase adwuma no bɛtoa so akɔ akɔsi yɛo aboro so ya longa bienga no nangde na yɛda so ko yɛnim sɛ nɛ moni adegyew eti sa asɔre panyimfo no kɔ a yɛbɛsan atoa dwumadi nso a na yɛda so toa so akɔsi na ɔnan a yɛbɛhu sɛ afei dwum adwo nti na amane tia panyin sɛ moma mo masɔntene yɛda mo ase yɛda abusua ase nti 21st December ɛyɛ memene da yɛbɛsrɛ mmere wɔ mu paa nanso yɛbɛsrɛ na abusua ne asɔre no akɔ so adi nkitawɔ so na yɛho sɛnea yɛbɛyɛ ayi no afa sɛnea medi kankan no yɛbɛbɔ mpaeɛ ama okunafo ɛne mma ɛne nti mama ɔsɔfo baabi a afɔre a yɛbɔ yi no yɛbɛyɛ presentation no right away nti mesrɛ okunafo ne ɛma bɛsɔre gyina hɔ na yɛabɔ mpaeɛ ama wɔn yɛwie a na afei yɛde sika no ahyɛ wɔn nsa Mr. Okunafo ne ma no sorry na yɛbɔ mpaeɛ fama wo Okunafo ma ne abusua tiri ho nam pɛɛ sorry na yɛbɔ mpaeɛ Mr. yɛrebɔ mpaeɛ yɛn gyefo tumi wurada asebrɛ anɔpɛ wie yɛkɔ so da wase owura bebree na wayɛ di ama yɛn Awurade wo de yan papa be fam yen na wafa no kɔ ɛwɔ wo hyehyɛ mu nti yɛ chatu Awurade ne ati biara no yenim sɛ wo ka emma ɛne ɔyere ɛne abusua ho yɛsrɛ wo sɛ fisa abere kɔ nyinara yɛkɔ so dan wɔn de hyɛ wo nsa so ɔhene bɛfa de nyinaa no mu wɔn abrabom ma wo bambɔ nyɛ kɛse wɔ wɔn so titiriw ɛne okunafo ɛne mma
Ekunafo wonwura. Erade nyisa eja. Unya wo ma de biara da. Yes, Ross the face abri kwe. Be won sem fama won. Ma wadom musu ma won. Ma won hira nka won ho. Bua won abri nyina mu anam ntu kosi bra wode beye yi. Erade wo wa won. Tutu won anam sisi. Edu sa abri a. Erade na yesikasem wo. Bua sika na dweta ye wo de. Yes, Ross osoro hini bua soro pan ma won. Na erade ma wo sika emusu ma won. Dum won bi. Ma ka dum fom moya. Na erade eyi enye fe na enye sania. Ebeshe udin anuonyam ohene saa pri kwa nyina yesro se na ebe musu ne esane ohaw ne abew obonefo nhyehyei yare dom mpatuwu esane ne abew ohene yesro se pani nyina agu na bo bi biara ho ban na awurade enfo pepa mfemehye udin anuonyam se bre ne soa awurade ye do won hye won sa
yɛba bɛyɛ adwuma no ɔsɔfo bɛma Pastor John Akoli and the Reverend Masi. Yaba Panama so far, say Papa. Sadway na Yadio fan. Edikan abewie no na de fa etoso abie so eretua so na sadowe bigina ha na bigina ha ma eye osahire bo afansa ya bi protine na no ye awotoso abie na abirwatia amansa ane abirwatia mena amasi abusuapan kwaku menikuri anem emma akado mufo amufia chirichiri ni benchai na saado ma ba wura busuai dina akwa abasoronko abusuan se wutirim kwa ane afiri mutina wada wasi se mabebo wunchidom na more ba bekuya na ne eya ni nyina Emmanuel kwaku manukuri ene na de bia na abusuan ahihye no edi amano aye fefefe Yadamas papa Yadamas yo Sabre se ohwe meti ha abusuan asipon
ɛne nti wo a wo a ɛyɛ de biara amanade bi a wopɛ sɛ wode kɔyɛ abusua no abusua si ho aboa wɔ mo papaapa yo
nti na yɛabra ɔpere na ɔyɛ abusuaban ne prɛko nti monhyɛ no so na nanom de panyini bebree abɛwoyɛ na yɛbɛsrɛ ne sɛ sɛ obi a ɔbɛba obiara a ɔbɛba no ɔdɔbrɔma montia yɛ nam so ntam na yɛfa ne de ɛntoba abusua fa ama ne kwan so ama na paaba na yɛbisa no kwan so fɛfɛɛfɛ yɛnase
nsa kɔto nsa yam na yɛma yɛwura akwaba soroko ɛsiane sɛ asɛm kɛseɛ aba yi ɛsi ne so ne serɛ so pɔ ne ɛsi ɛyɛ ne wɔfa na agya ne biribiara na abusuapɛn ne nɛnɛ na wode duanan ɔde ne bere watia na ne mmea mpanyinfo ahyehyɛ na ɛnɛ aka adomfo ababɛwo no na wɔbɛma ne hyɛde wɔma ne dwie wɔ n'abusuapɛn a wɔagya wɔfitu aha saa dɔm yi abusua de wɔn afa aba ne nyinaa aba na awie Nana Kwame Odiabo aha yewura obiaben ne bantia yene na watu santinga wore babe ma eye abusia hyede yo abu abusia madawroma mon fama so femme nano yi ene manyina mon fama so femme sado yi bigina ha na eye Kronti division yewura osan yene bo afransa abotoso bi san eda no na no yi abotoso bi ene won ahemfu nyina sadoi wona ereka sei asawkasi wona esi won so nanso ni nyina mo no bayinisi se odechi wankoa akoa eguan itina ewose woka bibi eri kire emma ani ti wogina ha woni me di ti wose wan sangbi edi kan no wan sina bu bantu ensio chama nsema amani bia wadi yamanna
akura bantu a wɔretwi na yɛredi na aduane ɛbɛfa ne tamapa mfra no wɔnye n'edu hɔ a wɔde ayɛ ɛbi twɛn mu no wɔkura wɔn nsu nnaka maako ɛbi 20 wɔsɛ mma momɛgye na wɔn sɛ mo ho wɔ dɔm awo biara ɛbɛba no momfa nsom wɔ na Kronti division a yɛwura ɔsan yɛn buafo ansa wɔtɔ so yɛ bi san na n'oyi ne n'ahemfo arenkwa akɔbiafo ɛne akyerɛ bi nyinaa ɛda no no wɔn amaneɛ ne wɔn ayɛ bio wɔn bɛyɛ pere wɔn ɛ yɛn na wɔn aseɛ yoo yɛda wɔn ase papaapa yoo yɛabɔ so yɛbɛsrɛ mmerante mo bɛsɛ wɔn nyinaa fi gua no mu mayɛ na ha nna hɔ mayɛ madawuruma. Akura so bi mame ɛbi twa mu no ɛyɛ nanoforo ha amanfo aha sɛdeɛ ɔno nso ɔrekasa kyerɛ ɛyɛ babra ɛnem osi wɔbaa ɛkura ne nsam nsu no nnaka no edu yewu a sika 100 Ghana cedis ɛda so yɛwɔ nso wɔde bua babra na ɔde asom na awɔ hɔ ɛnɛ yo abu ɔsanyere akyina me wɔ hɔ nkaebo yi di mu adahoroma mobɛtie na akɔto yɛ wura ɛne n'ahemfo nyinaa sɛ saa dɔm yi ɛyɛ nankasa ne mpakanni nana osi mu kwatia saa dɔm yi nanka osi sɛ wɔyɛ ntam ɛsiane sɛ sɛ asɛm to ne wura pa na ɔno nso atɔ nanso biribi nti akora ntumi amma na ne nyinaa mu no sɛdeɛ mpanyini aka no ɔtwea nkokura ne mɔma kɔ nti wɔatu ne kyea me asoma ama n'aba ɔnom de nti ɔsɛ ɔnsɛe de edi kan no kura ne nsɛm hyena apopentu ɛne twaa mu no ne sika 400 Ghana cedis ɔsɛ ɔsanyene wone woyɛ me ana na ɔyɛ mu nyɛ na deɛ mo ne yɛ wɔ adeduane ase na yɛ yie no momfa ɛnyɛ na nana osi nkwati a ɔbaeɛ a na amaneɛ ne o wɔyɛ adeɛ o mobiɛ pere ne yɛda n'aseɛ yoo yɛda n'ase papaapa yoo Iye wadaruma ame ntew nkago ɛwɔ hɔ nyinaa ne yɛsesa wo nsu yi nyinaa ɛmfi hɔ yew aha ɛno twaa ho no ɛyɛ yɛwura okuapɛyi ne nankasa aha wasoma ama n'amanade aka nsa wɔ ha ɛne ti saa dɔm yi ɛyɛ ɔno ne pakani a ɔnni hɔ a ɔgya n'akyi ɛde ma no abɛtena ase no na ɛwɔ sɛ yɛde to n'anim saa dɔm yi ɔse adeɛ ɔyɛ si ɔbaeɛ a ɔnim de nti ɔnsɛe de ɔkura ne nsɛm hyerɛ apopantu ɛne twaa mu no ne bi a adakama ne miyansa enaka abien ɛnu twɛn mu no ne nsu enaka no edu ɔsan yɛn sɛdeɛ ɔsi adeɛ yɛ owura ɔkasa kyerɛ wɔn yɛ wɔn na n'oyie ne wɔn abusua ɔsɛ mo bɛ gya yi wɔnum sɛ nnɛ ɛdɔm bɛ wɔn papa na sɛ ɛdɔm wɔn a na wɔde ahwɛ wɔn ahɔhɔ na yɛwura nso soma baeɛ a na ama ne ani o abusua wɔayɛ adeɛ mu bi mpene na yɛda n'aseɛ yoo ɔsi adeɛ yɔ yɛda wase papaapa.
Okay, who shall we need? Yo, Abu Abusia, Madaroma, Yaratia, I had a so. Saturday, Nabijana Homa, Yanabusia Penny, among Pam and Tree. Nature, on the bar at the first as so. Sabi, but now going to pour entry one day. So, by any sea, Sir Jabiwa, Jabitia City, and Net Wasuma. Bequeen, Fianco, we shall pay the Bequeen, Fianco, or the near time, Sadway, Wasuma, Abba. What's a Yura? When we said ne, when you have the Papa, Jesse, and then said the NTV Obey money, National, Pentu, the 200 Ghana cities, and the chairman, Yura, what's the other one? As some we buy Ukunafo. Ocean Papa, who did in Sasha, I really don't piara a question. Now, Ocean said, Sabi Pendiasa, when ya in Subi, Akananiana, now Ubinaha, now and the why are you, young Prince? Yanana see you, Yanana see, Yadasi. Yo. Abu Abusia, Madame from my family. Sadway said, Moba, Madina, Ubu, aha, Likuno, Nasadway, Orica say. Yo, said the Ubu Likuno, Orica say. Abushapaina Mambaba Ubu or Abrotimam. Aha, Likuno, Nasadway, Wafa Mane Bangso, then Nasua, Oracle Bransay, Oris Vivi, Eriatia Bushia. Also, Baya, when we did on Saturday, Ukrainian Sem, Shinab, Strada, and the Chairman, Nisu, Inaka to Libya, Inaka, Abiesa, Guinness. And the Chairman. And me and the local mort and also Naka di San. Abusia Umede na the Brano, also Grand in 7, Sika Paru 10 million Teteno and 1,000 Ghana cities with Abusia Umedi. The award you want to see at the Biana Sina one fine year and copy me said that Abusia Shano Ebitu na Wasamba Babuya. Na wape na asiri krabi efefe.
Yo. I go na I don't phone ya car don't phone ya damn phone. So phone ya jam for the shot for Madaro or for my son family. I say na Yura, make a Yura and just sign up one fast out to show you son. On na no ye. Ni woni me wet ya. Sad workers and was here come with Piara Papa. What other phone ya can't trust? Some cassette says to Lucian. Now, I'm going to cheat at the Trada, Baba won't cheat up. Now, never shall penny, I never talk of Fraco champagne. Now, one happy there, send a fata one day and a one proper. Now, I'm going to be Piara Papa. What's the copy in my cabin? Now, Quentin said, yes, I was a couple man where go. That is shady, we go. Because it's a day, Tina copying the good to Grudy, they are same free, or say she had. So, and you baby. Yura, see, young fat as a free soul. Now, young farmer, ye, here, of the Zebra, mother pony, I can't don't far. What would you think of a cheat at the Trada, by the wall? Hey, now, said. I never open a pump to the ample. Not only do I answer that all the hinter would nipper, that one ever would, that would be a disappointment to the ample. Then I was Japan and grab a new green on your Bushian upon Nakrana. Now, Penny's will be in the field so better have a hammer, I'm more cassette. A crowd of road at Bra. I was Shanama, I found the task. Opposite Biara was sound in Biara, Dandan in Biara, Sanka Pura, Pina, wedding, no one as the first as he's not wedding, one getting a man. Now, some pennies will really get it up, and Shampoo Subiara, quite an up to market to walk. Send a yin move, got memories of it as I was Yanaba, transit, who up at there, Senevata, or I transit, I've been a walk, I read there, said. Now, when you have pen and brad or proper. Shana man and I'm when you are going to call them crew. Yet never read that. Papa, she had transit and mat and another. Saddle from there. Oh, what you got? Now, won't go. Now, one was so moved. Baby, move, we'll be moved. Now, one shot there, Senevata. I want to be Yapura, but everyone tell you. Pedro, everywhere was sound. Now, only two was a sound to take. Now, walk on a pole, what about Tiapet, not what I can Tiapet. And I command Penny, can I have a session? But I don't, I don't form your car, don't for your damn refu. So, mobile, and I said, they're coming in when you really get same free was Asia. Nay, baby, say, I wish I penny, young or far, and I didn't know. I'm out very good. On the work of Frapport and when I was young, and a map who wanted their Slepata, when I'm Papa. And I'm so moving Biara Papa, or moving Biara Papa. What am I seeing 17 when you're now, now, I'm at that, except when you brought up. I was just what I must say, and I'm sorry, I must say, or when you're Papa. Yo, also, you tell me that it was Papa, that it was. Yo, Sadoing na Yura, and the Amania, and the Atu, the Gua, I hear the no, Yaretiaso. Aha, Yaretiaso. Yo, African for him, Emma. Aha. We crash around the moon. Say, oh, you give me.
program bi a we bi a ru ba ti e ti na ba wedding eyi group ya be ya o fre a ye ba cho yo su Você
Eyi aya dance wɔ yi ase. Eyi na ran mara roma. Mesrem. Na omuya mo yen se ma o papa. Yo, ma ya de. Na wo se wo fisi hom. Saa be ni nyina wi wura na a kyerɛ ya ma ho ko bi. So mo rekɔdi a na mo kɔ mba baba. Isa se mo kuto na mo tutu dum. Mo sai na akasa so fi na kuma akasa so si go. Enti mo ba betina ahimfi ho. Se le no ye mo hini David na no wo se nkuno. Ma ba ya ma o sai ne. Bebia ne we ebe ho. Ti mo papa mo ba na mo ra. Yo, era masi papa ye mashina mo di ede ama wishia. Abusia akadonfo e man pon mother Roma saa do yi mo ba ma so mfembe. Anopa no ye sha ase no fe di kan no ye papa ma sofo ebe bua ye de asore eye di mo nya be sem kan ebe bre fe enum na eye abewatia ne mbayin na nanom ko fitiam ko hwehwe eda pabia ye betini ayiyenta ya wisha bayin ya ni na brebe watia ko fitiam na wa pe pabia wasano na ye na bama ye na mo bibiri na mbayin tuture no na eda akura betini abafie no eye openima da etoso ediolu baako openima da etoso ediolu baako 21st of May December 21st December because the kind the other group kasa the military kan yi yo the brofone say ayeya na o ya chama is answer you 21st December 2024 ena gedi akra ebeba fitiem na yadan eliama ebiam bayefo na onwa be edukabi elia wasa akra na se bibia tudin a yena koma de bofo ewo pransa dina samote na mobile kakra wani na yare yisu dia na eyentama ene rekọ eyi ase saa be wuke be a ye beja ni furi no esina ye ni tamadi asen arumanim obi biara opese obi nya santa mari no obetini etwa ni funi ya to ni fun so ana obe pa ko hwe digna ewa ase no edigni nyina ase wo se ya hwe ye na de pa kasibi damani digre ya hwe yen adepa kesibi iti oko etamanton forowa na ogu digre chewa na wudi mfoni no echewa ma obehwehwe bi ede ama yo na enka ho kakra ewo ho ene yo ene chewa no na ya de so asafo madam mama mentu ka we free sa ore we nyina fibo ya se obi bia wani issue abaha na ya fantu ba ya no na da mama obro pu na ti mai na ya fantu ba ye ni na fie wie ni ya mo ka ko so do madam mo se no so mai obi bia wani issue aba de sabia ba ya mo so ne wo gbe ni mo no ya se sa hia o meri mo ha ye wuri wura to ha wana no we na ya fa entugwa na ya se sa o issue ya wasi adute aworo yewura yewura osayi na chan wo wa madawo ma witi akoto yewura na oyi de penyin se sadowi omankasa wadi ya ohiri eno pabia osayi wakasa wofa prebre morito na chimpia na orikasei wose di kanu obaya ore ma shade pa wo we busia bayina ne ore kokransa na yeri muri di wono anu je wono
Bahirisi, what's in my mouth? They are knowing the Oceania and money as a gone and chill. When we said that, I don't know who ran 200 Ghana cities. Oceania and the man moving there. Now, Monfa and South in Goma, Ewaha. Now, Elubabia, Ebaya, now, why if you move in and see you, there was a papa. Every channel, Nana Diabo Amponsa, you, and I Diabo Amponsa, you are paying Guatia and you are paying Guatia and Osi. I was your paying who did that here? All the little Ufi, Ufi, they do pet now. Well, I was your paying so at this one. I said, Yakura and Jawudu without you. We live in our camp, and then our heart. Or my Michelle shedding, my shedding papa, shedding Gretino, also granted some 200 Ghana cities, 300 Ghana cities, you. And we shall be dead. Now, a doma will be Monfan Tunsu, now Monfan Shop our home. Now, Nana Diabo Asasa, why you do? Young billionaire. Yana Nasia, you, Nana, Yadasi, Yadas Papa, Utriampo, a show. You, I to move for now. Quite for oh, some is a mobile bag and I come on by the moment in a program. You, what's a bit official went to come now. One number, Nasadaway, maybe Babel to way. To be the iron national now on Fadi phone, now on more Emuso. Say, I throw the Libya, would it demand out there? 5 4, you will come. Ma, Sabi, or anything ever will grab with the governor. One number, any 0243 70 65 60. This is you 0243 70 65 60. And only one Akasafuma. So, if you want to come over Fred and the Alpha, a very good animal. Mesan esisubi na uribia nsaka Pato aswaku bibi marawu You, Abu Abusia, Mokomaso, and Fermi. Sabu is a lawyer. Obogu Eti, or Casaja Busianing. Obrani Sabusika, 1,000 Ghana cities. Abusia will be dead. Yawadi here, or Abra Arabian accident Yeno, Edua, now when you're here. Say, Yababa lawyer, Casasa, Wakasa, you, Abusia. When we are in Yambrina, yet I see you, yet I see, Papa. You, and you travel. Reverend Doctor, aha,
ɔno ɔyɛ obusuani pɔ ofia ɔno nso osi okura ne nsɛm 300 Ghana cedis abusua bi nye yɛwɔ ne yɛwɔ ne deɛ ne asere yie no eduba wɔde ayɛ sɛ yɛ papa abɔɔfo yɛ kasaasa ne wakasa yi papaapa mɔbea na n'aseɛ yoo papa yɛ n'ase papaapa. Yo, ẹni tí a wọ́n ẹyẹ yẹ awasan bẹ awasan ya yo nàdó yie yo ẹbusua ẹwọ awasan no wọn nso yẹ wọ́n kasa kyerẹ ẹbusua ẹni okura wọn nsẹm 300 Ghana cedis yẹ wọ́n yẹ wọ́n na adiduanan ase yie no edu hɔ a na wọ́n yẹ ayẹ na awasanfo kasa asa wọn akasa yie o obi apere wọn yɛda mo ase yoo yɛda mo ase papaapa bɛsrɛm sɛdeɛ bɛdi kan bɔ yɛn nyinaa yɛ ho nkaa nsu no deɛ ɔde baayɛ no ɔmmra na yɛnyɛ ne yɛsesa wo na awia no ɛhye no awia no rebɔ so yo. Ago Renano, Egano, Acadum for Channel with the Ashen 80th. Tinegano, Yada, Acadum for Yadam Penny, Yada Bofuninas. Yegyina yi atu ha seri esigu yɛn afunu yɛretu ne sum wɔ yɛn mu ɛne dɛn yɛn kɛntefo yɛn kamafo yɛn gyefo yɛn biribiara ɛyɛ busuapɛn ɔbu amakwa men kuri wani fani krensi se nipa be yebi o me yini gira ni gira ha na ye nana ko be abusua ye wae ese na ko gira yini e fa yo mu asumne ya trasia na de sɛ wɔte yɛn bi yie na wɔn sɛ ɛdi o bɛ fi yɛrɛ kasa yi sɛ wɔn ahyɛ ne hwɛ koraa no ɔsan de sɛ yɛn di yɛn akɔsɛ mu tinti ekuta yɛn nsɛm ɛyɛ 1,000 cedis sɛ yɛrɛ kama na yɛ 10 million di yɛn nya aboafo. Ene yesika kakra bi awafo Brazil mo ye dwumade o so ba fa won na ese wo ambesi ma won se mususu na wo beka na no kuli kan no sale sa ene aye kokrowa abusia se de ta 1,000 cedis yan ne yi na so man ti dia na enseni ne fada na noye wada wo sana obisia kasa ya kese mo priye no America an se abija wa tu yi mumwaye muso yesisi aduma de nko ya yitu into yeda masi yentu na masi Osa yẹn wọ apata
Tuminga. Ere tuminga. Ere busia wu. Enye yimu. Enye yimu. Ya kuye oto e mo titire busia. Ye se ye ko so netim nejirma so. Mo bu se. Wode ejawo. Wo so ejawo an wo ya so. Ejawo an wo ya so. Ya da ka dum fo. Ya dia mere e propon ko dia. Sundine. Ya da mas. Se ne ubia se ne mere. E wo a bebre. Na so ma ba betra o bere me ya se. Na ku e busie. Ya da mas. Ya da mas ba ba. Ra kam. O kam wi. Ya da mas. Yo, yada nana Eliobi Eusia as papa. Eramasi. Yo. Abu Osaye Achanwo Sadowi Beti na Kotiura na Kotuna no ye se wankasa mwasi womba wombibia ma oku usiaban a ene ordinary going to measure we ne ba owa amane na enche yeti likunu edi ugom ne na usia no wosi woni wate wonse de amane kwanso de na ka wose mosore ansa na wonso wonya kwan asori na so ede woresre jumadi fufuru bi da wonim wose wotiri kodi na bibia etimi eyiyi and it is already and sad and say and said what is se mo o pangia na nka o ba ko hwe de eda woni ho so no wa be de juma mara roma se ko da wa yo mara roma se ko da ho yo Anina Sadwe was over farm and Panso. Now, what is out to the same? Now, which ya once one now one tamas or Toya Farmer. Mother lady, a war, Nasi, Adibiane, Asi, you.
Yo. Sir, Sado, be there in what now, if you come for over so now what's here, my little son. And I saw, oh, Vancham, and I must have Mararo, the Brown, the Saudi, the Jai, the Medino, Ashamunsa, now my city, and I'm Asabi, watching a person. Yo, there was. Yo, everything, and I must perform. Now, beginning as a meeting with you, I assume by phone. You one number 0243 70 65 60. Aha. Now, a year date so 21st December 2024. And now, you know. Data man, same money no. Over where for the one. Aha. Yes. Woman should woman is. Aha. And no more enter man and work out. What they
Yeah, and I must go for the mass. I hear the mass. I will share the mass. I must go papa. The money your. Sadly, Yaritia, I hear ya. I can sound so. You. You, Marcha and siblings, Sadui, Shah and siblings, Sadui, one a Casacha Bushian, which will be Bushian shedding, shall we let you know who could win 100 cities, a Bushian here. The one here, what in your name as a year, Eduard, or your head. And if you have Kwame Ogusu Safo, 100 Ghana cities. And also, the other way at the 9 AD ending. And if you have Yakra, and then what's the number of Franco? Nation, a of us. Ensono nareka bini achire ebushian wosi edikano oma bushian shadibo oma bushian da kana waso kasia abai enhu edike mono wosi wotri ma shadi ena wati chire bushian na wose wosi bi chire bushian tukura wosem sika par tetedeno 20 million. And that was 2,000 Ghana cities. I was young again. Your money, I saw at the LA, I said, you know, and when you're here, not and so by one DNA. I don't feel you, I wish you a woman, and you're pretty one. You know, I see you know, I see. There was Papa. You, and you travel. You, Media, Amampa, you, no faster, Suamon, as I do, we also work a lady, and I tell Umabishia. We'll see. Once you buy, we will have some in Shuno, and I can do 50. Wonko, and I can. And you travel one fantasy, and I can one snap, one strike, and also and I can the ones where we are one offer, and the 90 ending now one so one man ending. And you travel a champagne, Pressy, Amampa, Manucre, Eda one Erica say, who's as a Cassie, and your one summer, and for papa. Now, the beat is said, oh no, and you champagne in a great bargain. I said, now, bra, and you will not be a man. Now, all is before, I was always a chair. Says one said, I will a papa. The one who did one said, my name is Oka in that two. And ma said, I was a man before I knew. Was a movie. Now, I'm soon. I hope. Now, I was champagne in it before. Casasa, what I say, you young woman. Yet must see you. Yet I must see. And ma. Yeah, we share that was a papa. But I'm not ya was on the permanent year to wear my eye. Aha, a year was shared dog. You.
ɛde twa mu no ɛyɛ ɔbea panyin ɛdia and siblings wɔn na wɔn nso wɔkasa akyerɛ abusua nso wɔkura wɔn sɛ $100 abusua ho bɛgye ɛna de aduane yɛwɔ de yɛ biara bɛyɛ no ɛdu hɔ a na wɔde ayɛ abusua kasa asa wɔn akasa yie o yɛpere wɔn ka yɛbɛ wɔn aseɛ yoo abusua dam ase ɛdam ase papaapa ɛdam ase sɛ bi ni hɔ bi a ofiri kafo saa bi a nana so afɔre pii super bi anom ɛnyɛ bi wɔ kɔma no na ɛnkyɛ wɔn abɛtua so yɛbɛdan dwumadi no ɛde ama na wɔatua so ama yo na yɛrekɔ so aboyɛ nyinaa yɛ ho kan sɛ ɛyɛ ɛda a yɛbɛyi akora no December da a ɛwɔ yɛn anim a ɛreba no anaa ɛbɛba no da a ɛtɔ so aduonu baako ɛyɛ mɛmɛ da na nananom ne mpɛyi bɛfa akora ɛde n'aba ofitia na amane ne amamere pa biara wɔyɛ na wɔtumi de bu ahabampa bi de gu akora so na wɔtumi kɔka mpɛyi sa wɔ kɔnsa no saa da no wɔbɛyɛ ɛde ama abusua bɛyɛ na akara no fo yɛ gyamfo ɛwɔ titiri na wɔde de ne akyi na mama pie ɛde amane no ne sɛnti nhyehyɛ a abusua ayɛ bi ne sɛ ɛyi ase ne yɛ ne ntama da ɛwɔ ti yɛ ne kɔ ɛyi ase ne ya na ntama a wɔde bɛyɛ yi no baabi a akora ɛfoni ne sisi no ɛne na wɔde asɛ akoma no so fɛfɛɛfɛ no yiwu nti ne de hwɛ ɛyɛ ne koraa wotumi twa to fom so wɔpɛ nsu a wode didi no wode didi no ɛkɔ ntamatɔmfo no hɔ a wɔbɛbɛma wo bi na wɔn nso wɔapam ne de no a wode abɛtae dwumadi no akyi sɛ sɛ biɛ ne wɔde afrikafo ne bɛgyae adɔdeɛ
aha mpɛyi anyia nti abɛda so sɛ wɔte ka baaka wo bia bɔmmɔden ɛdas ɛne kyɛ ne te wo ka wode nkukɛ yɛbɛgyae akwaɛ fode nsumu baɛ no na wɔwɔ afia wo dwumadede so ɛde amayɛ ɛdo yo abusua yɛ ma mama so fɛ kakra saa de dodoyɛ tɛkuro abusua abusua bɛyi ɛne abusua saa de wei sɛ yɛwɔ nso tɔrɔ kasa kyerɛ abusua yɛ wɔsi kɔɔ ne ma kɛmɛ de sɛbe kɔ akɔkora kɛyie sɛ 200 cities abusua ma wobɛgɛ na yɛwɔ ne yie no ɛbua wɔde adeɛ womayɛ deɛ womia pere wɔ kɛ yɛyɛ amase yɛde amase ɛnua no ɛyɛ awurasi aforo 200 cities ɔno nso so abua abusua yɛwɔ ne yie no bɔbadeɛ ɛnua no ɛyɛ ɛnua no ɛyɛ Carlos ɔno nso so na sɛ 100 cities sɛ abusua ne ba womɛde na yɛ wɔde yɛyie no ɛbu a wɔde yɛ abusua kasasa ho ayɛ adeɛ yɛpere no mɛ yɛda mo aseɛ yɛda mo ase wɔnya deɛ onipa bɛyɛ a na wayɛ ɔ Abusua wɔyɛ ma abusua yɛ adeɛ ato ani bɛyi sisi sɛ bɛyɛ wiase deɛ yɛkyɛ apaa no ɛyɛ na nkasa papa ho jojo ɔwɔ bɛbi te sɛ aka moforo moforo titiri ne bɛkyɛ na mabɛbɛwo abusua na wɔyɛ abusua no bie ɛne sɛ abusua da base yɛda base da base a ɛne sɛ ɛne bia mu no Antonio Gilbert ɔno nso 100 cities sɛ abusua ne ba wobɛso mɛ na ɔyɛ biara no onwene bi a wode asesa wo nkuma ɔkɔsasa na wɔkasa yi o yɛpere nɛ yɛda no ase yɛda no ase yɛda no ase papaapa agora Gilbert abusua da basoa wakoma so ade biara ɔnyɛ ma wo mo twɛ nsima na santia ɛrebɛn no saa ɛyɛ bɛna ne kura yɛ dɔmɛtu ma ɛyɛ wo mu no ne nua bɛyi bɛna ɛde ne abusua ɛyɛ ɔpanyin ɔsɛe nti na mokura nipa ɛnɛ ɔde abɛntoma ɛtwetwe hɔ ɔwɔ amanɔne tɔn dwumadi nti na wɔatwa tekis sɛ sɛ nakɔnta la bɛma na ɛnɛ wɔredi aduana a ɛwɔtwɔ hɔ saa tie nsi ɛkɔrɔda na abusuafo wɔn so ato sa ne yɛyɛ abusua wɔn so ato sa tie a wɔretie mu abusua ama abusua hyɛ dada na wasakɛseɛ
abɛn da mu yo sɛ bi ne ho ya na wuru nsu a wɔkyia yi pa na ɛda mu no ɛda so ba ne fu a wɔn ni yɛ yo aha sɛ bi ne ho ya sɛ bi wɔ ho ya wɔn ba na yɛ wɔn so ya sansi sɛ ɛkyɛ ma yɛ twa wɔn ne ko ba wɔn to pɛ ɛyɛ ba ni pɛ na wɔn ti kodo ma ne yɛ ba sɛ sansi yɛ ne wa yɛ yi akɔ wia pɛ daa yiwu wɔn to ne ti kodo aha wɔn yɛ ne ma ne so yiwu.
Nana, everybody out of your Sadly, Nanka was away in Tema, was in the US and down with Accra to wait to me. Then so, all Namade, I'm not can so hard. Also, we don't say it, maybe can't know with that is so. Snap, Slava, and you will issue Naka too. Oh, now for the mark, yeah, we shall also move again. The body of the area is in what now, okay. As you should be able to say, and you don't need a Lucia or the Lucia, ever share, not why not I say, no buyer, not money any. Why have you? Who be a planner? Yana see you, Yana see, you. Ojaman, you, whoever is very mild. You now be there with your mouth, with your channel or you was happy with us. I will pay now for my son family. The Jana, I was saying about some families, and I know ye.
on the penny there, Cassay was in the camp. What I say, I am a pumpkin yambo, but I don't know, I'm for that and another woman. What do you prefer? My neck, ready, I prefer start, I had a man. I said, well, you are seeing fasting, you are my phone, your card for an I was self bread, I went tower edge. My only one who's a penny, and their name was what I must say, papa. Yamano, as so many. Now, up for a great castle. But I think you was young message, what I must papa. Saturday, now you have to bring me up. Penny at Transact, who was that talk. Good much, Julia. You're too bad, you got. We don't know. Now, up with the and it is happy. Smart out of my big.
Nana Mascafo, a very master than ever, Edamas Papa. Now, what did I say? I can't move my brain. I'm a papa for you. Edamasi, I'm money well. The Wipiasi. Aha. You. Obrigado. Say, oh, wow. Over here, the Medina show, Eddie.